ahemfo nwoma edi kan ti aduonu baako. Na nsɛm yi akyiri no, na Yesreni Naboth wo bobeturo bi Yesrea ɛwɔ Samaria hene Ahab ahemfie ho. Na Ahab ka kyerɛ Naboth sɛ, "Fa bobeturo no ma me, na memfa menyɛ fan turo, efiri sɛ ɛbɛn me fie ho. Na mɛma bobeturo a ɛyɛ sene no ahyɛ anan mu, anaasɛ wo pa mɛma wo ɛho sika." Na Naboth ka kyerɛ Ahab sɛ, "Awurade ma yɛ mpare me, sɛ mede m'agya no awunyade bɛma wo." Ɛna Ahab kɔɔ ne fie, wakum n'anim na ne bo afu Yesreni Naboth asɛm a ɔkaa no nti. So waka kyerɛ no sɛ, "Meremfa m'agya no awunyade mema wo." Na ɔdaa ne mpa so dane n'ani ne wanidi. Na ne yere Jezebel baa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, "Adɛn na honhom aboto sɛ na wonidie yi?" Na ɔka kyerɛ no sɛ, Efiri sɛ me ne Yesreni Naboth kasae, na mesee no sɛ, "Fa bobeturo no ma me gye sika, anaasɛ nso sɛ wo pa mɛma bobeturo ahyɛ anan mu." Na ɔse, "Meremfa me bobeturo no mema wo." Ɛna ne yere Jezebel ka kyerɛ no sɛ, "Ɛnyɛ wo na wodi Israel so. Sɔre didi na ma wo bo ntɔ wo yam, na mede Yesreni Naboth bobeturo no bɛma wo." Ɛna ɔde Ahab din twerɛtwerɛ nwoma, na ɔde ne nsɔanodeɛ sosɔ ano, na ɔsomasoma ma wɔde nwoma no kɔmaa mpanimfoɔ ne adehye a wɔwɔ ne kurom a wɔne Naboth teɛ no. Na ɔtwerɛ nwoma no mu sɛ, "Mompae ma woni mu ada, na momfa Naboth ntena nkurɔfoɔ no ti, na momfa mmarima baanu a wɔyɛ ma wohufuo nyina n'anim, na oni adanseɛ ntia no sɛ, wadome Onyankopɔn de wɔ hene, na momfa no mfiri nkosi no aboɔma no mu." Ɛna ne kuro no mufoɔ mpanimfoɔ ne adehye a wɔte ne kurom no yɔɔ sɛdeɛ Jezebel kraa wɔn no, sɛdeɛ ɔtwerɛ nwoma a wɔde kɔmaa wɔn no mu no. Ɔpaee sɛ wɔni mmuada, na wɔde Naboth tena nkurɔfoɔ no ti. Na mmarima mmahuwufoɔ baanu ba bɛtenaa n'anim. Na mmarima ahuwufoɔ no di adanseɛ tia Naboth ɔman no anim sɛ, Naboth adome Onyankopɔn ne ɔhene. Na wɔyii ne firi kuro no akyi kosii n'aboɔ ma no wui. Ɛna ɔsoma maa wɔkɔɔ Jezebel nkyɛn sɛ, Wasi Naboth aboɔ na wawu. Na Jezebel tee sɛ wasi Naboth aboɔ na wawuo no, Jezebel ka kyerɛɛ Ahab sɛ, "Sɔre kɔfa Yesreni Naboth bobeturo a ɔmpɛ sɛ ɔde ma wo gye sika no di so, efiri sɛ Naboth nte ase bio na wawu." Na ɛbaa sɛ Ahab tee sɛ Naboth awuo no, Ahab sɔre sɛ orisane akɔ Yesreni Naboth bobeturo no mu akɔfa adi so. Ɛna Awurade asɛm baa Tisbini Elia nkyɛn sɛ, "Sɔre sane kɔhyia Israel hene Ahab a ɔwɔ Samaria no. Hwɛ, ɔwɔ Naboth bobeturo a wɔsane kɔ hɔ sɛ ɔrekɔfa adi so no mu. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, wɔde awu na wafa obi ade adi so. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, faako a akraman tafere Naboth mogya no, ɛhɔ na akraman bɛtafere wo nso wo mogya." Na Ahab ka kyerɛ Elia sɛ, "Wahu me, me tamfo." Na ɔse, "Mahu, efiri sɛ watɔn ho ayɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Hwɛ, mede bɔne bɛba wo so, mɛpra wo akɔ, na mɛtwa Ahab barima biara Israel mu akoa ne ɔdehyeɛ atwene. Na mɛyɛ ofie sɛ Nebat ba Yeroboam fie ne Ahab ba Baasa fie, huru a wahuru me bo na wama Israel ayɛ bɔne nti." Na Jezebel nso, Awurade ka ne ho asɛm sɛ, akrama bedi Jezebel nam Yesreel fasuo ho. Ahab ni a obewu kuro mu no, akrama na ebedi ne nam, na deɛ obewu rem no, ewiem noma na ebedi ne nam. Ampa obiara ni hɔ a ɔte sɛ Ahab a ɔtɔn ne ho so ɔbɛyɛ Awurade ani so bɔne. Efiri sɛ ne yere Jezebel hanyaa no, na ɔyɛ akyiwadeɛ sɛ so odi ahoni huhuo no akyire, sɛdeɛ Amorifoɔ a Awurade tuu wɔn Israelfoɔ anim yɔɔyɛ no ara. Na Ahab tee nsɛm yi no, osunsuane ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma guu ne ho so, na ɔdi abuada, na ɔda ayitoma no mu, na ɔtiaa dɛndɛn. Na Awurade asɛm baa Tisbini Elia nkyɛn sɛ, "Wahu sɛ Ahab abrɛ ne ho ase m'anim. Esiane sɛ wabrɛ ne ho ase m'anim nti, meremfa bɔne no memma ne brɛ so. Ne ba brɛ so na mede bɔne no bɛba ne fie so."